Mwakwaba Abusuapan so Adukrom na yo na Adukrom ahemfi Odwira na ya hyase a yetwa no ye be say yesua de kakra na bidu ha mo si yesua de enti yensa kompanyi bi a watena ahemfi a che yi eno no betwetwe nkomo na oni afa Odwira amane nim na yenso etumi asua bibi efe na oba mesiro mo ni so be like o share wa comment na afoforo so etumi anya bi ahwe beda se mri bia no mu se ofie ya bape na weti mo afide no Atuapanyin bi ma wo akwaba ma wa Abusuapan ya milia you you must have fear na people we Odwira if say you bibi kaka answer na no bo din na hwefo o nipa we ene mu bibia wa me den de Abusuapanyin Kwadwo Kono Darko no Abusuapan wa ntia Abusuapan ahemfi nyina Abusuapan funa Abusuapan opanyi ye hwa ahemfi a what na ba ye ahemfi ba ye Nani awo se aso na nya fe adisi anko na se fa se film ko la brima na fi dunu de ma tradisi opanyi wenya 69 years na mo France nyina hea na watna enye kura no 50 years de we di wan fi atu tumi so nim ha abakwase ni papa opanyi ne yeni mu ni se Adukrom mu ye kwanfo sanity afei se ni se kwanfo anka mafashe ne uhumuna eba na wo fe ni yo afei eba ne den ena ye betwu yo no kwara me da se papa ya fashe uhumno kwa na enimu de kode na achemfo ena mai hia wo sa sa mo na ebo a okremai di o afashe omu de no na ya so ye bibi na se echi neba achemfo ena ma mu zabe ye se achemfo no mbaye na mu shefe bia bi achemfo no mbaye na shefe bia afitua so ya be funa na ye mo bia di ya bi kunsa ya mo sa fasha ya fre mai so mra na ndi na ye hu se Odwira no na ye ntu Odwira na achemfo ku ya ena ma ye so ye di mura Odwira no nti okremam ha de ye di ohum na se di Odwira ye no na me pese ye bi kakra na ahwefo etu ko no bisa se na ye nim se Adukrom de nka ye ohum awo kan ba aye ko mafu a wo metu kwan no ti ko pese wo mu ne ye ya be na mo shase etu Odwira because na ke ohum ana se mudu nyina ashase breba David afani na ashase breba na ohum na ne di na eba se afi na akokon Odwira akonfu Odwira efe di akwasi Odwira no so ebe ka ya yehu no okay tianga wo hwepa de nanka modeno nanka yehu na Odwira no so abeka no si afashe no abeye ebi wo hwe okremam ha yese asese so abonse ena omo de omo Odwira omo do mu di ogun ndo omo Odwira kwa nti ye de ani bua mo she Odwira na kasa be mfi do be ya o wache in 17th yes say okunu be ende na 1733 the fa say Odwira pa de sha say de na ebe wura 18 okay nti na che say ye kan okun a wo kan ho ase no obi hwe no nim okun a wo re kan akatama so wo no akatama so wo no say be enu echi na mo so mo she Odwira kan sa be they say ye hu ye ya Adukrom e sha se wo Odwira na me do a edi ontumi fa na ni hu the actual year say bia edi be be ye edunu ana oha na ene de ontumi ache enfi bebre we nim enfi bebre Adukrom yenhwe amane ahoro so edu Odwira na ya ho ye ansa na ahokra no Odwira na kasa ni busia nipa ana hifu ben e na esi won nanso nkasa wo Adukrom Odwira no esi nkunga hene nanso ona ofin nkunga no so edu Odwira tam na yekoma ye nanam a awu kono aduai na ene brother isi yekoko Odwira ba di yekoma odua na ye de ho homono abedwira man no bia nya no famu na ansa na beto Odwira so ye dika di ogum no nti ye de 5 days di ogum na etwa so na ya sa she Odwira na se the following Monday the Monday ni ko bokwan edu da ko bokwan say na se ba so ko bokwan ene brother e Odwira brother ni
maybe say papa people ni na so maybe say ye no ma one by one na amanfo ti ase okay wori kasa no wo kan nkunwa so nkunwa hin ono ano ye be mu hin no dabi ba mu hin wo ho na nkunwa hin wo ho ne mu ne dusu a be mu ni sa e ni bibres na ba mu hin ni nkunwa hin kabom na ma ye sa okay yenhwe ohunu bre no yemu se di ohunu na e ya mamo ne akonfo ni ne difo mudi san so papa yehu na no figure na si wo ha enya asem keto efe pa so odua no so sa na te mu ni akonfo na ni odua no ana no de bibi so odua de akonfo ne nka enya de ohunu wie e sha se duoda brother okuda ya wa da figure no na akonfo no abe close o ma abe twaso to twaso na fi a share odua na se odua de ya fede yɛde da me pe na ya mamre no de aka nyina yɛ fɛde ntafe yɛnhwɛ amane ahoro na wo doda wo bɔkwan sɛ na wo doda wo bɔkwan brada wo man ko yɛdua sɛ na brada sɛ dua ya proper de command for e beje honhom na ba na e da bre ohene onya soma na sɛ na mo yɛ nyina ya free o bota ti de to dua no na bota ne sɛ obekoro yɛ ne amamre so be se no bi kanya awo so bakum na mo so asisi so akum ye eko ye me be se Canada no ye hwade bi wo ye nya ne nti se Canada no duma wodi no eye odua na wo ko fefi na nanom ho ba na se ko ba ne se wodi bedu wo se wo to ma ina woti egwamu na so ye ne duma so we sa na wodi ba na afin to no kware sa no kware pa se ade ne ho ne ba na se wontumi nsuma na sa na de chefo no wontumi nso mu se to fom pe ya sai enye se bi ohini bi na bi sa na mu amamre kwanso no mu che se ya me beto mu che se to fom a na bibia sa na se wodura no eyeye se ye brada no wie na sa na etumi so ayewa na ende kwanda ho so betumi afo so ka se betumi afo so se ta pa kan abugwa nti no obeka ne se huhu mita yachi amamre esan se nyakopon kasa ne bo ahemfo bosom kro nyame ne boy na mo ma kwanta se de bi opa bi akọ amamre ne amra no se na nka ho so a eyeye efi kuda se benada na chi na fi kuda nso bi wo kwa wo ye that is ohene chinchin ni fa na yo ko obekọ grono bako nnan nti obekọ grono bia mu akuchia ne manfo ho kuda no obi adu chi ya wada so ya na betra se na bia wa che bia no ba na fi fida den na we fida the activities drug committee for so your move program ebeje mfanani ko se da memre da na obugwa nti hade memre da na obugwa na nka ya fida tetene na ya fida na obugwa so abefu ndumanti fida no oto safra abani pa bia onya kwa amba na ye twe ba memre da de bia benya kwa aba na afikuti da unako sorry na ma kwa na sa sorry nti afi ye bebugwa afi bugwa na mo ye so ya bugwa memre da bugwa pa da background ka pa atu safra ayemfu bebre abamu nipa bebre some boy na botai si so se eye odua na botano na so tumi do nim na bi kakra so de aboa man you what you see what you have ni nyina bia da wase papa se wanya mama ye wasen bi e be se ye bebisa one no yidi ye reka odua na ho asemasa e be pemre na ya hwe Adukrom abakasema kasa then ye ya Adukrom bai bre bai ne ho asemu nyina ya be ye be hwe na ya ye no asana ya na ye rekọ no ye be se wo de mu kasa no e be ka kire mu kuma fa wo hwe wo me wa kwantum nya de nyina wo hwe wo be ka bibia kire wo safia so na wo bre fie wo ntuma ma fie kura afie wo ye ni wo hu sa afie so be pa asena odi kankan na mane enya bosomsem go ha na so fukure se wo kwa na was television na wo bre fie yo nyenye bi na o mesi bi etabota de se no kwa
Odwira na mo ebete ne ba be dia kunse de ne pe sacré ne boy ni gele ngomo ne Odwira de ani gede ete askwa be na kona befra no me akure sef mo be de ba afi akọ mo dia no befra ene Odwira be de akpe ne se akpe akoya de onyampo nhye ankoya de onyam ya onyam no se afi enfura ne ka asokwa betumo ye kure ebe na ne pe dete ne kre asunsuama na asunsuama so mbo e krabehe nna ne baba papa onyamisha asokwa na nyame keke ne onyamisha asokwa o amen me de beti asese onyame nhyira obia ha ena yedem ebesi bi mi dise mo so bibi kakra ye sha sia be pimsa be mo so ebibi ye nwie ye yedem bo fa krum ene na wo kofa Odwira no ba e ba mo nyi bi ahwe afi nso na mekai wo se wo amanone UK US Canada Australia Asia e bia na wantuma amba bi emu no pese wo mane wo mena busua senisika be fia e be bi ba kope ene wo se wo sika no fa top connect e ho na wo sika no fa one je wo charges bia e free modern say wo sika e be fa ho no ene ile bia ba wo sika kope be bia wati wo ni na top connect send money everywhere me din ene nana aye bye bye.